Al-jaza'u min jinsi al-amal. Aketua yɛ kasa aketua pa o tie o aketua na sɛ aketua biara ɛnam dwumadi a wodi yɛ so. Monti asɛm ɛnsɛm a mede hyɛ maako mu enti wobɛfa o ɛyɛ wahyɛ moamfo ɛyɛ wahyɛ na wo sɛ wo sɔre na wo sɛ wo mbuade sɛ wo sɔre na wo se membua deɛ yɛka memfa me papa ka memfa sɛ obi kura wɔ abɔnten dɛ sɛ wɔhwɛ a na ɔpɛ because obi wɔ ha abɔnten wɔhwɛ ɔhu a ɔpɛ wahyɛ ba yɛsɛ na ɔpɛ sɛ ɔde wo to kwanfa so wotumi nyɛ ɛfɛ nsɛn yɔnko a ɔpɛ sɛ ɛfɛ nsɛn ɛfɛ nsɛn ɔkyerɛ wo neɛ ba sɛwɔn deɛ di kan al-jaza'u min jinsi al-amal kyerɛ sɛ aketua biara ɛnam ne dwumadi yɛ so naam ina otimfoɔ yɛ kɔkɔ obisɛ sɛ wɔse hal jaza'u al-ihsan illa al-ihsan obisa sɛ anasɛ papa anasɛ papa wɔ ha yi ɛwɔ aketua bi a anasɛ obisa sɛ anasɛ deɛ mpo ɛna nka ɛyɛ aketua ɛde ma papa ɔsɛ ɔno ankasa obisa yɛ no yɛ ɔno obisa yɛ obi ayi yɛ ɔno ankasa asa yi yɛ no wɔse ade sɛ aketua pa enti na nibiɛfoɔ mofa asa ɔmo se al-jaza'u yɛ ɛno saa kasa no ɛyɛ nkɔ kasa na ɛbɔ brɛ o mutie o yɛkɔ sɛ hal ne kyerɛ sɛ anasɛ hal ne kyerɛ sɛ anasɛ jaza ne kyerɛ sɛ aketua hal jaza'u al-ihsan illa al-ihsan anasɛ aketua pa bi wɔ hɔ ma papa na agye papa aketua pa ebi bi wɔ hɔ ma papa na sɛwɔn anasɛ aketua bi wɔ hɔ ɛba papa na agye papa hal jaza'u al-ihsan illa al-ihsan ɛkyerɛ sɛ aketua bi ɛwɔ hɔ ma papa ana agye papa saa na ɛwɔ fɔ nsa ɛna nyɛ fɔ so kyerɛ sɛ ali nyɛ hali hamza ɔse al-jaza'u min jinsi al-amal ɔse dwumadie biara ɛnam n'aketua so na kyerɛ sɛ woyɛ papa no na sɛ papa bɛ w'afɛ mu a ka ɛho nsɛ papa no a woyɛ nɛɛma ɛbɛ wo so na woyɛ bɔne na sɛ bɔne bɛ w'afɛ mu a ka ɛho sɛ bɔne a wodi yɛ nɛɛma a bɔne bɛ w'afɛ mu nti wonti asɛm yi o ayɛsɛ a meka ɛrekɔ wie sɛ wobi a wowɔ makaranta mi ɛtɔ mo fo Quran ayɛ mede to mo fo mede kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadith mede to mo fo mede yɛfrɛ nsɛn esuafoɔ sɔhabafoɔ ɔmo kasa a nyansa wɔ mede to mo fo mede yɛfrɛ nsɛn tabi'in atba'i tabi'in ɔmo kasa nimdeefoɔ ɔmo kasa ne nyinaa mede to mo fo saa kasa wɔ yi nyinara mo a nyɛ nyansa wɔ mu a ɛndeɛ nyansa mbɛnya no ɛne nkɔfoɔ bi a mo sɛ ɔmo yɛ common sense ɔmo nyansa na mo ɛfa ɛna ɔmo nyansa no ɛmoa koraa wɔ nyansa so no ɛmoa because ɔmo sɛ common sense no ɛkyerɛ sɛ onyansa ɛwɔ sɛ onyansa kyerɛ wo sɛ nsi ɛyɛ sɛ onyansa deɛ mɛyɛ kyerɛ wo sɛ so nyame ɔmo nyansa na ɔmo ka no nyansa ne kwan sɛ kyerɛ wo sɛ so nyame na ɛwɔ nyansa na kyerɛ wo sɛ akɔm de no ɛwɔ sɛ mehyɛ ataade no hɔ na ɛbɔ sɛ woyɛ ho ataade no hɔ na ɛbɔ ataade ɛbaa ne sɛn ɛna ataade ba ebi ase
atade a wan ɛna di kan design atade ɛwɔ ewi ase common sense for mu bi saa do ɛwɔ